ana wada ma yenhwe ebra obedi ade bia brebe na obedi ade na ufiti ase no mrebia na wotwetwe nkomo uboyo mu se okura no na new wani sukura said de sabi bofra babia ofri ba no enti ba o hwantete na ne de ma wa na boa esiesie wo bibi kase ewo nim ti ehwe bra bedi ade ekwan fa so asa ne ma we nyina ebae yo mbedi ade 5 June 1989 sabi na me ya ba ya me afi na mesiso na me nim hwe me wie school ewo Huntado MA primary school ho class 6 na me to aso Puano LA2 teteno ne ka no LA2 ti me wie ya ene yesan etame ebesua adwuma hairdressing salon ewo Kumasi nti during that time na me pon me ho na no na 1989 5 June de me kire de nyaseman 8 August mfie aduasa enum 8 August 1989 yedem bechia era na asante hene ene na asante ma na opokuare ne na afiakobi enti no sabin preduasa akonwade de eye nananom adaroma ene me wofa adaroma ena chese omode me ebetena denyase emedwaso ya mbefa menananom aso ana yenhwe wabo wo fadin sabe na wo fa na ye ohene ewo ho me wo fa ni mpo na usu aduani denyase man hene ana obia dodo na enim ne se oye Ashanti pharmacist na esiedu yenhwe na bra sabi wo fa de tu anim se opese wo ba befa wo nananom tu no na sabre no na wo hefa na wo a ye de sa yin etu anim na me chese me wie school na me free chrome ho ebe Kumasi ebe sua hairdressing salon na mu no na chese na meka se on se na me ya ba ya on se tete de ehu esuro ewo ho na se de me tete esiti me na da roma sabi mpredu as on se me ankasa no me nyini from me na ensem enti no na meka bro ni beka se me a very vulnerable girl minimo hwe nanso no aye esom efie ntute ye faha ye tete me kire se ye beka se slavery na se ye omu ne de me fa ye ya mame trimuda na se ya mame ehunu ne se bia me ye se nti ye se me ye se but entity ye na omode me tete ye ya omu no ayesan edem beto adwuma ma me dem besua adwuma me wa adwuma mu ana ase mpanyimfo na ye adwuma ebe ye omuti ewo ye hairdressing salon ho ye wa ye fo a stadium amango ase enti nana ai mampohima ne nana ye friend no nana ma Mrs. Cancer Jamra nana dan for pa ene me ofa na aduani ene na yire on set tete no sa time ni mo no ana sa brain mo no ye kan ladies ye wokuo bia na eskafo ayire no mo nko a kan ladies eskafo yire no mo nko a nana mompo hima nana mompo hine na yire kra na oka ho bi enti no ma be ye niti na sister na nanso ebeye niti wo ye salon honomo enti nkomodi de na obi sa me bebia me free na so me free denya ase Huntado na osu adue ne wo fa ase ne no se ti ma be pa masampa differently enti no se me wo day offer na me kofie na makoye niti ana ma me bi nso na wo ye mistress head mistress ewo Ahmedia Secondary School, Mrs. Ntifu, Sister Gladys, Auntie Gladys, omunyina eye omunyina nso enim me ofire. Enti ma enadako o ka kire me se na due ni e ofa so no. Minimo no na esi odide ye nyina ye nua no. Enti ada na eya onko efie na mse ma adwuma nti satam so no Christmas time ye busy ho no let me dey how be ye niti enti no o start say o tweme aba ne side nti de bia na me ko
ifie ekoye ne ti na me kofi ekoye ne ti nti one time me wa adwuma ma na me anti daughter me of fire o my henere e ba adwuma mo ho be pack ne ka e na obefa me e de me call ifie say me nkoye ne ti ti me koye ne ti kama ma no nti o ma me di some few days e wo ho no na me nti ase afi de coming back kra na ayede nti ho na me san asre kwan na yese me come so na me ye chief apprentice that time no because now I'm about to finish me pon me nti me san akwa adwuma mu koye me adwuma said the city nti wo ha na abefa me na makoye ne ti na ma ye ne man nsuti na ma san abefie nti me pon me ho no e na oba yese opese o ne me kwatena e wo nhia so no bie hairdressing salon ni be mame sa time ne se na omo ye enhyehyeye na me de minim bibia because that time na me nkomi krom biom me ma me na na ewu me ma me e wo ho de enso wo mo an oba efie we stadium no aba bibia madwuma mu nso no it's about 2-3 minutes walk from efie e come madwuma mu enti no obefa me call e ho no me pon me ho wie na e na obefa me call enhia so enti me wo ho a me sre kwan se me be fie a na wa hyeda ama madwuma da bi na nekua I say wo tena ha meba obekọ nti afi de menya chance nkọ ba bia biem nti me hu ya ne se one day mama ya besrewa bi mampoku ya not asafo na obaaye na chese ma be say 6 ya san kofa o mo e de o maba aya be yimeti ano papa me so me Jerry Kelsey satam ekumachi nya asam ketewa afi etwa meti nyina egu enti kasa ne nyemo no nso no ebe ka be say week ama ya yesa de no me wo ha na me ofa swan me ebe frɛ me enti ebe frɛ me no na me koye na ohene ba na najima tenten kokko no na wo me ofa ho enti me koya no de me echia o semenchia no anka hwe ti akra hwe me so hwe me fom na me gina how few minutes and also me nko so sata na me say na apoku ario so wan ya friend ya nkyere me de enti ade up to now na jamo behwe said me sitie enti ni okai ne say akra de wo fice ne ho ofe enti me call form no anche na me ofa be 2 days after and our frame me nene nko a won ho and o ka kire me say sisi a konwa ato me nananom akonwa ato na opese me ba na me befa me nananom aso na me beboa no ti o wase na me beboa no na yebu de nyasemai me unexpectedly just me nim bibia na me say ofa mate because that time no sabi minimo hwe na me ofa nso de me hu kra o me mu na menya chance kra ene me ofa abonkomo no kra na chese eye me de because nya de a me tai ekoho enti no just me kan ya o ka kire me no a week after 5 June no ano papa me ka say me wo hwa ma me bi e ba ya ma me nsia ye kromfo ma mesre wa ma me nya me no na omo e ka ho na omo ede maame ne baaye na obetwa meti na kyese ya prompt me nti me hu ni sa afide ebre no na eduro na nka yenka nkyere mpo because I think say bia data no mo ayo madwen say bia medwane ana bibi senti na omo ma me anti gigi me so sa ta okrokro me ya ma me kwan enko ba bia no enti no ye yi meti nyina agu ye na esu de na me esu bi but na me ofa edi kan aka kire me ama me hu ni say ebra omo aso omo de me ko de nyase no tie yi bibia wie na esiesie me de me ntuma fra me na emani bi etena satam selewa on na e drive me free kumase e de me koye tie de me tena ka mo na ma me nu ba kotia na omo de me ko adenkrenya ya fama nko de nyase straight ya de me kosie adenkrenya eye na natewia eye yera ne ankobia hene ana ankobia hene ne papa ne fie a ewo adenkrenya eho na omo de me ekosue ne ma no etena me nchen ansana
yɛsoma amagya ase hene aba bɛhwɛ me approve sɛ mene de nya ase mahema nti ɔkɔ ankyɛ ɛna afei sɛ le wasa ta me tena kaa mu ɛna yɛde me kɔ de nya ase ahemfie na kyerɛ sɛ ɛdɔm deɛ ebi egu hɔ ebi gyina bi kɔn so nti yɛkɔ ya na me ɔfa sɛ kwa me ɛna me ɔfa bɛbɛ sɛ me ɔfa no mienu baako sɔ me nsa baako sɔ me benkum nifa na ɔmo de me kɔ gyina ɛhɔ nti wana abusua panyini ɛyɛ me ɔfa na nakusi ɔmo ɛde me tena akonnwa ne so ɛna yɛyi me kyerɛ ɔman no ɛna kyerɛ sɛ obiara start sɛ odi me ho adanseɛ yɛdi me ho adanseɛ ansa na yɛde me gyina adwom maame ɔfa no baako gyina ha baako gyina ha kita me nsa ɔfa sɛ kwa me na ɔfa abrɛsɛ adwuma ɛna ɔmo ɛka me ho asɛm nyinaa ewieyɛ ansa na yɛde me tena akonnwa no so mprɛnsa me yɛtu paada yɛso a me kurom yɛde me kɔ tire ɛbɛɛtire ɛna yɛsan yɛde me tena me ɔfa nkyɛn a yɛde me san kɔ huntado ɛyɛ ɔhema ekurom ɛde me kɔtena ɛhɔ no